ne nsɛm wɔ kenkan ya bɛsɛ dɔhwere bɛsɛ deɛ wɔ hɔ no ɛkyerɛ nsɛm ɛkyerɛ kure yi Ayera James yachi question na se North Marshall Bejani ne ho nsansam no na so Marshall Bedwafo etena se na speaker osede dom kuma ye wɔ Ghana Marashall betwa mu no wɔ ka asɛm bi ɛde afa Owura Johnson asiedu nkatia ho na yɛde asɛm wa akwakwafo ya wo mo fifi mantamu na esue won mo kyerɛ aban no sɛ ntumu ya na nsentam wode ba ye ɛfa kokoo ho won mo srada waman na di ɛwɔ mbotom ɛne pani ne pa bomu kwa bi ne kopiem wɔ bro mantam so hwɛi ahyɛnkafo na afɛ so na kwantufoɔ ɔmo kyerɛ sɛ ɛnea bi ha adwen adeɛ bi wɔ hɔ a awia mom na de ade kra no mo ka ho asɛm ya na mankranso ya no wa hafo no southwest mansini mu wama de hye hɔ no mo kyerɛ sɛ wɔn makwanye o ntomo koto asraban wonya bibi emfa ho yada wase papa wia yi Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yegyina ne aka bomu a yade ensɛm no bro ba bia wo bia no yada wase am wɔ dwuma na yenuanom centers bebre nso eta yachi a yade nsɛm no bre wo nana kwabna kese na afei akosia eje wakode boatin abusuya ya shansam no ase na enamra shewdwafo won mokwa asetena na asetena na won mokwa na abusuya na kyese mu nsansam no akwakoye pinso na efa baabi na ase North Marshebadwani Yera James Jachi question ya na sentam no ho nsansam ba beda dwa se won kora ampo no wo hwa passport ahodo ye kitekita no aka Canadian de ka ho wo ma Ghana de ka ho na se emu nsansam no akwakoye ye na sa ne nti se nkebetumi a na nka ono ankasa ne ye kita no sam Marshebadwani ya wogire mu de ma de hye wa sen na tabato mpeso so no anka yenye emfiri ni nsem na asasem ne ba no ho sem kokopie koto ye twetwere ba ho eno nam so amene Marshebadwafo akwasetena ya speaker of parliament mechiacha mehina wo my Ghana Marshebadwafie woni monyafo abon soma na papen wono tena asem no so eno ba ba kire mu se wo hwe Ghana ya mamra na ye adwuma no na wo hwe Marshebadwafo wono so dia wono de ye no a attorney general woni babia amamra ne mu babia so obetumi akwaginem ade ama Marshebadwafo efa wono mu cases ahodo a aya na ekoso no ho nam sa ye so ntini Marshebadwafo no wankasa ewo tumi wa kwanya sasa bibi kwaso na sanya wono wankasa begina mu se kwanten kora de ama wono manfo no sane ye ba ya ebetumi aboa ama Marshebadwa no wankasa wono mu dwumadie ene mra wode ye adwuma e Marshebadwafie no ebetumi awie peye ewo ho na wabro no monyafo Abon Sumana Baben, Speaker of Parliament, Wakasano, and Sansei and Wadituja. Basis for taking a decision in this matter because I have no records before me. I only hear, I read in the dailies and the rest, and I cannot take that as evidence. And so I thought that my intervention that day would have drawn the attention of the authorities to do what we generally refer to as the needful. But as of now, I still don't have any evidence of that. And so we should let sleeping dogs lie until the proper thing is done. The issue that was raised by the Honorable Ablakwa is on page 8. Under item 3, you have the name number 45, which deals with the Honorable Member for Asin North, because his matter has been pending, and I don't have any evidence on it. I've been reading in papers, I've been hearing from people, but we don't have any communication from our colleagues, the arm of government in charge of the judiciary on the matter. So I cannot take it that what I read in the papers and the rest is sufficient evidence for me to act on. And so I've raised this issue before, expecting that there will be a communication to us on that issue. And nothing has come so far. And that is the difficulty I have. Recently, I read in the dailies again about a case that was presided over by the Supreme Court, and the judgment was given something Manan versus the Attorney General and the Speaker of Parliament. The Speaker of Parliament had no knowledge about that suit, and yet judgment was delivered by the Supreme Court, in which a section of a law we passed was struck out as unconstitutional.
Abusia way aye chiame hiri yo my gana mra shebeja fie. Yera urban sumana babe na samiti. Ye kwa maso na ne amane boni. Nana ya twetwie akwa kodi eho enkomo. Nana ya apom ye de. Oba de adom me ho ye menua. Ena mra shebeja won ma setena no boye mu ai. Enho hyehye kosi sei. Menua maminda wasini akwanya wodi ama me awie yi. Na nenso mra shebeja na basetena betena ase behyehyɛ mra. Sani ebeye akabima minka biamamuo no. Ghana yebetumi afa yentuma pa afura. Na awie yi asemba akwa bepie mu oman mu mra shebedwa fie. Ni nyina ye asen of mra shebedwani ononyamfo James Jachi Kwesi. Yeah, ekobe ya fini Supreme Court edi tabrato ne so se emresi ne hu kwan se obeba man mra shebedwa fie bedi dwuma esan se nei okita nkrata ahodo mienu na wansi ginaye se bia woye Ghana ni anase bi ofra amafoforo so ntino omfa ni different work akra kosisi court beka na asem na wie na ene ebra mo ye vote and proceedings wo mo hwe na sebedwafo dodo ene o mo ba adwuma no wo mo ama no ene ononyamfo okudjato abrakwa ochi speaker adweye sisu se Debia ononyamfo Jachi Kwesi nidi eba mu se oye absent na onu de osusu se enkaisese eye absent with permission na mini abra speaker of parliament Urban Kingsford Bagman oyi anono and what the chere say ebesi ne onti asemu bia fa ononyamfo Jachi Kwesi asem ne ho asem no se ekosen se ekoduru sen se emponu wamayi ni kura no oso onu kura ye pani dafie no wonim na besi nempo Supreme Court entimi ntron krata bia mre omom na hyebedwarfo no besi ne enu nti no wahye se majority leader ononyafo se chairman sabonsu animu ya oni attorney general nkodi nkomo no omisa ni so far sa case no babia kodru se hiama se bi attorney general ni Supreme Court ni parliament sinkonya e wo ononyafo Jachi Kwesi na asem ne ho a wo mu besi hu nkonya esan se odi kire se eya che animu ya esese Supreme Court osi hu ginaye Nana ya amaye no wase ene amane bo a wodi free mra midi musi a mi a wo ho de Amitiewa midi wusi a ene se yefa order paper mi kire dwumadi am na hyebedwa ni bedi nene omu kunchegu nkrata so a omu frɛ no order paper paragraph 5 yebehu se minority omu motion bi o ma file se ene o man foto sanfo yampam no esan se wama o man ni mu aye den no ene omu di notice naba ya me no kasai ehia na mako enso na ye mature na chese omu ba be muvu e wo fro na wo ma debate wo ho na se abato na beba wo mato aba no na anopai eyade a deputy majority leader ononyafo afenyo Markins we raise concern e wo sa notice na e wo order paper ni no wo kire se ekwan adom kuma na faso amu bi sa motion na file sa motion no ene oman no mra ebabura esan se won ma kire enema mako polepore enso ye nei eno no mu gina so e de atu osoafo no o de kire se enkanye se ba ne sa wo mu nyina ye no na ka ye se o mu di hye o mu tirim na ebra ye be movie motion na osoafo na kasa te ho no won ma kire ne se osoafo enam nema ba ko mienu sunti na ye se ye pamo na ne ya ma gini nyina begu nkrata so e da bonten Ghana ni bia fucking kan nanso osoafo ne yenya no misa ne mpo se yampa se sa ne mo ya mu se mu gina so e yampa wo no de osusu se o ma afam na kwanso nanso speaker of parliament say okwagina sima enum oba obesi hu ginae na ya sa asem no ankasa wo mo montungui na mom simenum achi no speaker na asem ba batu dwamebo a odi baba abatu dwa se ese kwatase enyina so na edom kuma ni so mu gina so atu osoafo no ehia ma so omudi bodawuro anase ense so mo bo mu dawuro nana me no wase why abusua wai aye yaman modi nana ya twitwie ene yete na gefro ma Ghana mra shebedwa fie no na chese enade munsansam no doso pa enti enton kwapem se onyunu nwo no de na ye hunu babia
enwoma koduru ye kwaya nim na yeda so agyina mu ewo emmarase badwa mu honom abusua enipa miensa ana na mmarase badwa no eka wo ho asam yie pa baako aye mmaranim ni adwoa safo ya wono ye mmarase badwa de ma adehye ya ewo dome kwabenya ebiemu nso yewura Kennedy akompreku Japan wasen central mmarase badwani ebiemu nso ru Henry Cote sadipa miensa yi ana na ye kyere se sadie Ghana amambra no sitie no se wuyi ho firi mmarase badwam ho enafuo bi ntamu na eduru na wamba na je se wankasa no woye atomra ebi ehon tansane na abosa nipa miensa yi na adwasafo de ne de Ghana fo ni wo ho yie pa efiri se kwane a maame adwasafo fa so kwotena amanone we wi a kire TikTok na no wade kasa Ghana fo ho no na Ghana fo bi bu ofu papa na eno ebra chia mehene yewru asoma na Urban Kingsford Baby na wo si ni trasese ya no working kan sam no abusua don hwere besa de wo ho kanya bie paragraph kanya tra komani ade nyina na enu mo no na Ghana fo bi busa se asa de adwo asafo de no ya twe na twetan bi sei enka mo de enko mbanya kura no a enka wo hwe kwane a ye fa so a ye ka Kennedy akompre kwa Japan de ana fe so Henry Cote de no saa bomu kwane ye fa so no enka ye mfa adwo asafo de na mfa ho a na nka nyina enko ya de kro na so da bi asam no ankopie mu saa na akoye nkomodie ne nsambisa ebisa achia ebisa nchiai aka ho bi ma ukwa Ghana mrase badwa mu a ye wo ekuo bi e wa aboboa no ho a wono ehwe Ghana mrase badwa no asem ade ani di akire ehwe tretre ne ma biebie wo ne ma mu yie pa pani kwankyerefo de masa ekuo ne kuo no din adi odikuro aye madam Kina Likimani wono na yebusa ne se ma me nru asem no ankasa no utobo ase tie din no ukata wani tie a uhu den pa ene den na ewo mu na ye boy ho mode bia se ye behwe na yatimi adi enkomo yie afa ho na ye hwe se yebetimi adane ye ho ewo nifa faso kakra na ya hwe se bibia ebeye kama na wonabo Ben Abdallah ana ye hwe se ye no bedi nkomo ene awia yi wonabo Ben Abdallah ya ye kana asemi we kanetetre ni edema abadwako ye hwe amammara ana feso mmara ho nsam so ewo kana emmarase badwamu na yabusa na sesen ana enema esi ekoye obahema obekwa aba ya shafia sia no ye ka kwa October bosumini mu no ana Ghana ban ade ne December batu dwase kokobo afede won matuma kwa Ghana cedi no ahanwotwe 800 Ghana cedis ye no gina wode ma ohamu nchemu aduonu baako na kwaba no sa no ye nuanom a wonum ye kokko ho adwuma me che kokko akuafo mo ni je pa ebo se sansa de abande ba no na je se ahomeka ebom meka sai kokko akuafo bi a wonum watwifu atimokwai mansini mu ye no ofifi mantemu kire se aban no asem no a waka ye no won force anyoyo wada so de wonum ka bepem se ya kokko no kura ampo no ehu sikasema kwakwa ebibie ho enam so nti won koto asra aban no se sane kokko akwakwa ma ga na ye kire bramo enu an ye didi dwuma yare konkrofo man so koton emo man no yensa ko ya no sa no kokko akuafo so de ne tie enti won no sra ban no sa ban no adwene ne ho no na wadwene akuafo so ho won ma won mo tefa kakra sane bayi a won mo so je kire bebrebe no mo sema won mo kanyina da ebeka omutirim le paint kwati vyo yanga tengete mabon pasa umbe kokota mo chewaka uko jamba so matim da ko be triwisi ni maka o ba maka kapana ndukwasi sisi ya mi gyina he me koye me maame ayi yade ye kokwa akọ shela nka yese yenya bibi na nka yitumi ediko dina asokoye ayi ya ye bopa ma wodo kokwa aseme yenye ska mo ma ntokwa nkwa bo asime sika ya nyine akrajefo ha be akrajefo be yenum no bia okwa sika ma afi we mom de ye ho akire ensi afi bia yakufu ado de kwa ya ode ya faso Ghana ma faso wa da ma ya to ama ne pa sisi a wa me yanu ye ho sa de opese wuo ne yewu ana sisi akufu ado opese ye nya nkwa e ka me di ntimpo na me dwane kosi enwule me de mani ato se makali koko menya sika na me de aba betua no ya yenye sika ntie me dwane koda enwule mo efe na pemfo a me yale ma ba abusia na chosano nanu achi no wan mo tuto kokko ne bi ne Sompa kase di nkomo ama wan mo kire mo sase ne akuafo ne sibi ha wo mo no
anya asɛm ketewa kora nanso sika mu ebi ni hɔ enti wo mu si dai eto kokoo no ema ne yeye moma ye kokoo do esi yenya no yenya emra nga sika na ba ne die onipa ne kora wo ba bi kora no so betumi aye da di bi abro ba onya ye prescription no wo se woni sika pe won fa ma wo mpo ye ne kora ye to no yesika kakra de ye ho a ye ne ye yere ne ye ma de beto bibi adi no ye di atokoko ni bi ye nim sa ban na bi ndi sika be ye de e be ba ya hwe ni ma be pum sembre akuafo ni bi fa ba e bi kora so obagi ni koko nti ya no mu ye no mu ya ban na ye de e ka ho oba PC wundi unya kakra ma me sika kakra wa ho na ho di ama no ye sra ga na ban ba bia koko sika na kwa hye bia no onyi sika na nye de empie odo bi kakra no asomane aba ho woni bi omutumi pamo no afifi be na ansa ne mpo de me ma afie da me hye ba bi sa me ba fe na kwafu aba me so okwo enso ma be fakọ me nsa so nka sika nti me hu de me nyam hokura sisi ama me ntumi ntena fie me ja me ma ho na me ne nam me ntumi ntena fie abusia wei aye won mo mutoto kokoo ne bi wo ma gane mo na yate won mo nka no abusia ma yensa enkoye chi me hye me kase na se no me ka kira wo se ye boy homode bi ase ye benya ye wura Ben Abdallah Banda na ye no adi nkoma bire bi ye atwam ko Ghana mra se bedwamu abedwa ko ye hwa mamra na afenso constitution ho sansam wo no panina odimu akotene ye pa se titre ni papa nyame asomdwe nka wo Sompa FM so ni yo mani ameje so me tia matiefo nyina so me ne matiefo nyina ajo so papa me sere me busa wapo mboko de nyame na do mboko ade achen de ne be nyame ase yanhwe efri enro a ya mra se bedwa no ko atrase yewura babin ekenkan nsɛmwa bɛsi sabre ya meet dunkun apa premu hui ensɛm nyina no ummoa na wobie mu se ya uhu die pa ne wo mu de America ne se ne topa nyina ne se asɛm no pare by de na asɛm na bakɔsɛm no yenim dada esan se emra amrehye bedwafo miensa ekɔkɔba se yese omo ankom rehye bedwambe 15 sittings no and as speaker refer asemi di ma privileges committee privileges tana ase a omubobo asem ni wie na omudo omo report baaye no na ekokoba se ene ye wo say ye file motion na ye debate ni to so aba we na chairman sabunso mehye bedwani a owo swame sorry ye na wo se da bi ye mremu no wo hwese ya constitution ne ka yes na tie and we raise preliminary objection no na picture ne say there be any cause say ye di motion ka atom we cause ye di motion ka asem we dia and ye now we invite the whole house ama omato etoaba abana ombeto no ebetimi akoside bia na Chairman Zabunsu nyina so gina so ane say Article 97(1)(c) of the Constitution na stase no we de me madwe na stase no hwa na stase na o se emrehye bedwani a oba absenting home for 15 sittings no the person shall the word is shall vacate his seat and no na Article 97(1)(c) ni ka so obe kinkan Article 91(c) die wo mu no a ye fra bibi conferring jurisdiction on an authority. Conferring jurisdiction say constitution say that some say was a privileges a committee na kanwasa. Me one example. As someone circuit court for instance edieno yen timi mfasa asam nko magistrate court mon konkodi. E ban sa asem ni nyina ye twam ana somewhere was a high court to no yentimi ma circuit court to nyeden eni and jurisdiction is conferred by a statute no any constitution say a ban say privileges na also mudie and is a privileges divya there was a privileges a committee ni ya ne say asam no ye tena ase no a ye free dance for no ye bobo hu wie no say ne koye na ensunsanso a Speaker of Parliament omamoshi ne baso ebeba ne se privileges ne se nipa mienu die omumfom enti enya omu enipa baako eye honorable Adwo Asafo na wa man nti onu nti no ye declare ne seat ne vacant se ekokoba se ba mrese bedwom na se debate na se ye to aba
na aba na ye beto no ene de committee no kan ye no ebo abira. For instance, let's assume say omu so da bi if mienu krampo na ye say omu nye ebone no ma ye bone nti en declare omu skit ne vacant ya. What will be the implication? Implication be baso e o mrese bedwam. Implication be baso e wo sa two members of parliament so no constituencies no. Implications no be very very disastrous. Yes, and Nura no na ye nyina ye hwede na ekoso e wo emarase bedwamu honom. Na ebra right honorable ken kan asem no ekwawie na Ghana fo bebre nhyɛ da ente na legally no per de wu kan che se wonyam fomso bia wo ho. Oh, speaker I am from so. The time this speaker maker, the time this speaker I am from so one say. A speaker say yen debate asem no. And the measurement can say Article 97(1)(c) no. The can say privileges a committee trans a car semini via a final. And you can say Parliament as a debate near privileges na can hobium there be. And the speaker can and on the men in Yangene. The speaker as I can be say, O share article constitution mo baby. A cancer say a cocobas or mining here sika from the consolidated fund there. A finance committee who to me say umbema go ahead say okay so mun here sika munkonkoi. And only the speaker say and only the say finance can a final and you can say a bam receive hobium. For not forgetting say finance committee and so just as the privileges a committee, you know, a committees of parliament. Because in so speaker Gina so say, it sounds a privileges a committee of parliament in Intino. Asembia on bedi bia na was a bam recebejemo. Honorable na Ghana fo bi nso ebusa se. Emra sebedwa ho na amu nyina am wo na mumu si ye anamu wo honom no. Mwakanya mayati asienti yenso de yani di akire se ebre bi se so obi amamra se bedwa mu asa de wokasa na hya se kwa net ye no ye wa asotwen da ho de ma no asotwen no eye clear ya eda ho obi anim de eda ho na de ekoi no ase ya akoye nwantanwona wo Ghana fo obi ani so ana meboa na make sure say speaker mum na oya ma na basa because speaker adwena ono no kire ye no any baby a or the parliament enam me no enra no ne kasa mu no ebi wo ha me ne ya adwene ebi wo so me ne nya adwene but the title de me ne nya adwene a no is the center of this whole issue. Any article 97(1)(c) senior speaker for so we interpret article 91(c) no e ho me ne nya adwene because article 91(c) no o kenkan ni ye to bo as kenkan ni ya as someone privileges a committee beka a far absenteeism no hono o masam no e final eni kwa se e ko baby amu mudwene ho biem. Say no Argentina asa be debate between the majority leader and right honorable say majority leader no say the right honorable no as one head and emfabia such say as one head and tinema se wo ho obi so say the right honorable no and one name no majority leader no so na tinema na se say I don't know ye Ghana for ye tire hwama say ya confuse crowd confusion ya se mu o da mamen ka practical example me show it is obi atranse adi asem say asem e course way privileges in a tenase ti say the di asem o court so na mutena so mudi asem o mudi asem efre mresebedwafo no efre adansefo ehwe adansefo yi ani mresebedwafo yi ye frɛ bibi sɛ omudi minus omuhwe ni nyina eti omanu asem ti omukrubo samre no na plenary ni hobio and at the end of the day oma conclude say based on nsema yetie yi ni ntino mresebedwafo mienu de monka ho baba ko de ye frɛ na wa ama to no de yen declare the seat vacant and the say come mresebedwam ho na asame no wo ba beka because asame nyam na mudi ye as enkrobo yi mo antie bi
omudi mi na si man hwemu bi enti se eba mo ho na mo so mabobo ho na mato so aba no se mo koto so aba na se aba na mo beto no ene nia privileges ne kind no ba bra ene no will amount to miscarriage of justice. It amounts to miscarriage of justice because anything can come back. For instance, magistrate court di asem. Yes, high court in Kubua. This be a qua appeal. A qua appeal so send you see car appeal no different. Privileges for report na e come receive bedroom and any appeal na echo. Say appeal na echo dia and no wo kwan ya first why di appeal. And na okran appeal nko. Honorable my na wase emisem kobo yebeto aso bresem yebeto aso pa wi da ase. Opani ne din community ene urumyanfo Ben Abdallah Banda na yete nkan na ebra bi atwa mabadwa ye hwe embra na afeso mamra ho nsam so Ghana brase badwa mu no na odi akotere site tre ne ye to ansam no so dom kuma ya wo Ghana brase badwa mu na e ka se Owura Johnson se dun katia atwene ti se endi samanyo kuo no mamunu nyina wo petitre ne dibre no na no aka ho bi amatrene abadi akire edema edom kuma no Yewura Ahmed Ibrahim edi kan ebete ne nte ho se dom kuma no ono de wo ka no prenye se bia premfa dom kuma no etwe edema Owura Johnson esedun katia pa se ba bia ogya no de wo monso eta na chipa ba bia akogya na manso gina hobi nti saa na ekọ no na dom kuma no so adan wo ho de krata ba wonte kire se dabi Owura ya efe se Ahmed Ibrahim ne nsam wo kan no wo kan se kontonkro na adwen ene ne nsusuye no kan ne mom no anya de dom kuma no ya ewo Ghana mrase badwa mu kan no saa na asam no nso so tie ntom de wo mo twe wo mo ho e de firi saa asam no a Owura Ahmed Ibrahim di kan ebe kan ye no ne mom no wo mo dom kuma na asam wo mo kan nyina etre se wo mo de wo mo wo ho ya wo mo ya adwuma na wo mo nta obi achi sabi efie kura no wo ho na sakunya beto a obi atimi pribi nti wo be pre nyame ya adoma won sa beka no so be it yes ha de a ene na ya asam foforo na ebra na Owura Johnson na se nu katia pa ne campaign team hontoma no nipa bebre na ekopie mu ewo ase Owura Justice Betty Mod Idrusu oba se bi enwoma suamu openfo Joshua Alabi wono so eba hobi ene abrempo bebre na eba hobi Owura Johnson ase nu katia. Organizations need to grow and evolve as they do so. I think the time has come to consider the introduction of term limits for office holders in NDC, as this will help encourage participation of young people at the highest levels of the party and make office holders more accountable. 2, I would also propose a decentralized national congress to elect party executives, and as we have done with the flag bearer. I'll propose that they are, as a first step, held at the regional level, and then after testing the outcomes, held at constituency level. The direct benefit of this is cutting down the astronomical cost of holding large national congresses with thousands of participants and the associated risks of traveling from far and near for such congresses. Openi ya wakasa ye se uhwe Facebook live no so a uhwe pictures na da ho no a won na share up and down no ya oyetia ya wotibe nkuma fa so aja wo hwe se nyambe ya atom na ndi samanyo kro no betwende ama no se titire ni se de wono na ye twotwofo pani edema NDC amanyo kro no dom kase no afa wo mra sebedwafie ni pama akoma kwaduo wotwe a na nsane nanie won mo akeka wo ho bomu na wo from some for the to one money mo kira say Yewura Keno for tabre na so say was wo kono na won mo yan for doctor na you were free ye wodi mu tintima yi pa papa wo ko afijase a won na ye mra sebedwani a wo gina de mo manfo a won mo e wo sampeso no so nam so ama sane asem ne ba ye he wo ma Ghana mu na Ghana fo bi mo krampo mo pene so say de dom kase no kande kwa so ano no Yewura Keno for tabre na wi adu say wo so kono na jase ne kwa so eno no na asam ne ba ye no nanka yenim se agya se de dom kase ne kan no de sabe pe ne be kono na so kwa wi akire ne yetote ye kire se Ghana mampanyin na rodan kwa kufu ado wone dom kase ye hia ama won mo kire se ne aye ne sa ne wo se ye IMF won hihye bi ni ade bi ye dada ho nti Yewura Keno for ataje se otwentwan so kakra na wo hwede ne dwuma no se ne fata ne wo wi a wono akasa apama no ho na watena nchen
na enam so ma na no pa wade ache bia dwumadi so wo ma hene yodo boache wone wonimonya for doctor na ayu afri ye di nkomo no se oh di omu ye ne de no kwa so anno efa ba bi kura ne won ma bato ampa so ahodo so no aboa wo mo papa ate NPP amanyokuo no anim ama ene kura no se koba se won mo pa humo bro bi de afriga na fronchen a won mo sa ebetumi akabio research no be akwapo ye ba be do ye do na HSS continuously no na majority of MPs among majority caucus for no ye be no the other manual no say that the prayer no je mu kan yo say mo finance minister why are there before COVID because the COVID dey buy no me every year no so at the end of the day you be do Russia war no if your finance minister say well yes phenomenal we be it and now we do now year but you see and I'm telling body but I said no open the channel TFC and I just said no I could do with the MP as you know say I want to about yourself for the union MPP MDC but so long as that and I think it's already not for the and we do a question so to build confidence in the sector not a very reduce uncertainty and stability so the economic policy not by economy and between we see kind of it be affected, it be because the city not ever falling, but the rate at which it's falling is so artificial. And that also shows about uncertainty of the our system. And that speculators not taking advantage. So that's why we're not going to say the costs. So therefore, to build confidence in the system, as a constituency for the only Canadian, a very strong majority among the majority members. And then the mass continuously be a press conference, a chair the president, the dominant economy, and therefore the president also so say that friend impeachment, and no Mushia, and no Mafagi, not the almost one of Omasono Baka. And then there has been a series of meetings past 2 days that president different MPs, and a series of meetings with Parliament, and me reaching out to a new decision. New decision, the president said, okay, if that is what the all right. This year, this is the issue I ever did. Before I used to hear about it, the Prime Minister of Finance and the budget have to now, they are going through it next week, and it's a Tuesday or Wednesday. I have a floor by weekend. Now, I'm not sure. Let's just say inputs are already back into the budget. And also, the government are reaching there. Now, I'm only next week. In the budget, I don't know about the cabinet. So, okay, so if we minister of the budget, let's just say I have a floor about the plan. There's going to be a major blow and a setback. Into the baby, I could do they're not at that body in Kenya. They're not documented when I am a phone next week. Now, I'm very ready budget. Now, budget, we are normally in the act, in the making of a budget. Who are they signing as the financial statement? Now, they sign budget. The minister of the Babano, and also now, over here, appropriation bill. Now, appropriation bill, normally, within 3 to 4 weeks. It's about 4 weeks, actually. And, between now to middle November, there is about 2 weeks away. Now, you to say about that parliament, you also say, you used to be 4 weeks. In all, they are about 6 weeks ago. And I say, they are about between 4 and 6 weeks ago. Near turning Kayam Johnny, our general demand for a work just about 1 person. So, Doctor Nana, are you a free? A fee, young Cobron, Mantamno Emu. Asankafo ya ewo honum ebu ofupa na omasem omoka nyina ekere se GPRT mpanifo epese omo dre wo mo epese omo dre wo mo wi agedegedegedegede na omo ye smart che GPRT mpanifo nje omo so nim ne omeyo eye bibi GPRTU adan wo ho aba be ka kere wo mo asankafo no se omo de ade bi eba na ade a omo de ba de fe ne se oya app na sa oya app yi ade betimi aboa wo mo Sabia me kwabena kese matu base wa hasei pum me na me kro no me kwa hina ebia me kwa bia esire mantamu se nyame mfa sa ma wo sakwanhia bi sini ade a na ya hunu se bia nipa asoma se na so obenten ya woteka mu no wo firi ha ni nua pani nie na busuani nie ebia mu nso app no be bo hu se passengers na wo sa aka anu mu no wo bia tua ne sika wie no omo de ticketing bi ba sa ticket na omo de ba no wo betua 1 cedi bia ka de wodi ka tua no se ehenifa ekrobo ha sabre ya anwagala kwa nanimu yi hene mu di agora kura ye ntwema mu nekura na ebra na omo kasa ansem nyina no na ye nuanom Sompa 98.9 na omo so ho nti no ba ye din ta kire ho na ye ntensem omo de bre ye
For the past 1 week, I am paying for the Abasa or more insurance be the passengers. Passenger be a better 1 city. It's passenger don't have a full car and yet whisker, which is a huge amount. Our media insurance, I'm a passenger, BBC, or Medeboa passengers. Meanwhile, no, Yakuma will say a drop for years, house and buy a honor and almost sign entry. It's no much as a sad and because in front of you and maybe it is a passenger no baby no say what you na say I would have an idea now work at ye percent you're paying for not to embassy about to no more ye can't ama I a strong warning say the omode ban omo reverse because adie bia ye no memlu yin semra eta chiri enti say aban po na ye saade na oma ye hu so no aban no na institute saade no na passengers nya we na ankoye driver ni problem because ye wo kroma ni say driver for asem bi besi bia ye say drivers meanwhile na mpanimfo bi so ta chire na saade na eko enti omoma ye hu mra kora ta saade na chi na me metim si anim na me ko na asem bi ko si a passengers am attack me anko ka sem na maji o musika ye asema ya kanyina no no sai sika na union 4% omoje no one ya kan bia wo insurance nti se problem bi ba ya nkasa na ebeba betoye so nti union for na ma ya ti asese omo ye insurance ade ama wa passenger ni na o tua sika no ono onim. That is a Wokuma now the Tata Sidisa, or more the Ababa Kaho Amana 31. So 1 city no almost as if you passing up or more. Meanwhile, one can't show more, say what's or more 1 city. What your most of a Quambiso, at your more 1 city, at the Abaka, Lorify are buying approval, say Angelo. Sadiano Yamwa, Emma, Sayam to enforce a UFO, and we are passengers. Abusiawei eye asenkafo bi a ewo bromantam no emu na enu achi Sompa 98.9 amana nso ho a womne owura Justice Kwame Frimpong ya wodo ani kyerem wo bromantam ho a wono ye tetere ni abedi akire edema GP Aruchi no omubusa ne se ofa se no ewiase ye din na de amudi bai no enye se bia sabi okra hebotom ne yedi a no mo se okra hebotom ne yedi a no se ye gina ye se be ye hobeto ya so okra hebotom ane yedi a no na wo de ente de koso na the woman say nationwide passengers manifest no GPR2 the abo ya kwantufo ennam say entimi masa afibisia yesika bia fa ne ho totrotro ankwanhia bia nsie eno kura no kwanhia sie sebe nipa nguo no nye bra kakra ewo nipa ho eno nti na ya hu ni say ehu behia say ya kwantufo ne ye bibi kakra de boa wo mse de be ya sabe ahiafo kakra na ewo mafro ka no sabe metima ka se Ghana de dodo na ye ahiafo mafro passenger car do eskani bi okot ne ka mu eno nti ye bibi se de be ya nkwanhia bi tu ya kwantufo no bia at once hwana nkwanhia na to no ebia GPR to bit na donate 500 Ghana cedis to scan 5 million e abo nipa no hospital kwa immediately se de bit mi di abo no edunti na ye de sanse no aba na sanse so no enye akwantufo no kwa na benefit driver na odi akwantufo no to kwan ono sa driver no ontua bi nanso enam se ne car na akwantufo no furinti ye oka ho o mate so a oka ho bi enti the whole nation no GPR2 starting here adwuma no by your region ha ye bono region no de education no amantem ti se de ye kan ya driver for libri enti ase na mom no ewo kwan a yesese fa so ne omukasa na obuse de be yombeti ase ko saa wansidi na ye ma passenger no atua kan lorry fare no a me ye de aye passengers manifest amano no enye driver no usika Owura Justice Kwame Frimpong bromantam tetere ni abedi akire adema GP Aruti so amane ye nyina no ye nyina no Sompa 98.9 na boa no a oto de mane ye ye kwa mankranso na mankranso ewa hafo no Southwest Mansini Masantemantem ye Wamada shia one much resa sabio mankranso nye kura wechire bia ewa Santemantem na so sane abano ne one mudie no wamane nye hu nam so ma one ma shenka de akira abano se one ma abano na watwemienu pe one ma kwan won sensem mampanyi na pamfo ahwe no wani hu dwuma won batente so kokko pa de akire wo mu san sane akwan ne sitie na busua ensuo to abue
ewiabo abue dan de nyina se won mo hunu amane anie won so ti wo mu tua to de maban enti won nti ase se won mo kwan besai wa abra ban betwi nani se a won pe ho asem na won ka na na shebedwane a wogina ho na sa assembly member ya wo mankranso electoral area won manya for Emmanuel Frimpong won is ne central focus sai and watch say asem won maboso de a kire mpanyimfo na so nyina da hwebuada Mankranso asem kese ntam kese so na wabo ye ka ekwan ya nuabema sese apemfo kra omonam so de ba hospital kranso no e kamia is say I danger today themselves na akra na nyame de adom omo ehye omo yamu no uduru be personal branch a free be person de ba nyina asesa esi akra nsu say to idie na say asai akra se de mfuturo no kɔ na nso me ka me kire gates a e create any mosquitoes are creative. For instance, Sunyane as we speak now, Sunyane kai se benyina e fama nkranso na besen akɔ. Ye bridge yin so e bridge a old lady. Is it as we speak now bibia betimi asi because kais na e ba so heavy duty kais ni nyina enam saa ekwan yi so ni nyina fa saa bridge yi so. Kwan asem yi de e ha ye pa. Say okakakaka emwa ne ma kakakaka emwane ma said the name say kro no say aban agaka ne ho ase agaka ampija ne hu momode ampeska bi amma contractor na ama na because ransi amene former na kasa the work and sika emai sika mai omuso ndimi makwan kwan a obe level so efele ye nyina sinsu na twefele ni nyina almost half ko as say kwan na say be ye say ye galleys ne gutters say da ho tie be sra ban say the contractors na say contractor bi ase ye maniska sra ban no kofi job o man kan so ye o maniska na omra kwan so me na antesa anhwa dako no wanhwa maburu no beka omo ho maburu ni ka omo ho a eni ayi nim de timi because ye broko sa akwan yi say ye ma kais mfa mankranso because ye protect ye bridge ya ye nyina ye nim oyo no e de beba because sunwane tamalfo nyina doma hinkrofo nyina nam mankranso ene ekro ndi esra aban omakwan no hu hia no no me wa bra ye ka no so no e se sunwan kwan no as I speak to you asai pasa a kai ntimi mfa ho enu nti na ama sunwan kais ni nyina e fa mankran so no nti yesra aban na ya attach for na ye nim dia akoso attach agya kwan na to ho nti yesra aban enu manim ya over my contractor no mu megina so na omunye gosu toble na amu ne ye wo no se de be ya ye nyina ho be he ye Abusia where assembly member ya wajina ho adema man for one more mankranso electoral area one more for Emmanuel Frimpong ye jina we sonia tunkra ebesaba. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua oton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay we bia dia beto mu. We adwadini o we hwan o. We small loan wa. Ye wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wuhia ne so wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. Asiane saying the money is ready. Ye for kwaku medase. One family clinic ho me koya mama hu se. Ani da so ho mo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo gefo. Enei wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Se ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyw. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni padua ne fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mro so. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim se yade akwankro etimi de yawo ba nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade ne wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto adro no ma ne ngi nsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hu nimde yawo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo mde abibidro nimde ene yaresa kwa yahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye
bonus omo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase omo ben Brother Man Sport wo Estate Junction ne so ha afei omo asimfosu hwefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic abusuani nyina ya resabia. It's better than United States. I can say Ghana is better than United States. Ghana is better than UK because of the good policies our president and the government is giving to the Ghanaians. 93.1. Abusia yada wase na yama wakwaba. Afei yeko akwantuo na afei nso no asenkafo enkomodie mu. Yadi anibi ebetudwa ama watie bi. Na ntokwa pa ya ekoso ewo ka ahoduo mu na nya semeketwa sede trotro mates foi omne asenka foi ani akwantufuo yi edi jamso no ano odin pa na eye bibi empanisa ensuo beto aya mframa dikan na ne sa yenti yedi ka kyerɛkyerɛ mu na wotwe bi ya kyerɛkyerɛ mu ade ya kyerɛ mo sɛ nyame ye adomo a memenda ne kwase da na yebesi ne dwara so no de na kyerɛ sɛ ham nkyekyɛmu edunkono ya yede beto petro no so no na yehunu bo a sɛ wofiri ha ekwa ha wofiri ha ekwa ha na ohun die a wo sɛ wotua nti wo pia na waboa wo ho eno kura nya nnuruye no wone a agya enwo no ho bra ana obɔ ade no ewomu sɛ wokɔ adwaman so a enwo no boɔ no bi gya so gyina de gyina ya entumu bia nya maye nanso Ghana senkafo no bia fakɔti kwan bi so a wo bu akwantufo fa so a asɛm no akɔyɛ asefem sɛm yie pa yɛte sasa no yɛse dabi asɛm wo de ɛwɔ se ebu sɛm yie pa fi sɛ sɛdeɛ ntɔkwa esi hyɛaseɛ wɔ ha yi ayɛ sɛ mantam du nsia no nyinaa no ɛkɔ so dendendenden ɔrekɔdo enti ɛnso yɛsie bɛkyere nsɛm pa agu ahoma so na yɛkyere bi nso paa wode yɛnti asɛm tawa so din na ti asɛm Emmanuel Adam Radio, no yes can not cooking food. So, 80%, more than 20%. Still at 20% the price of you we are not sympathizing with. And you are but any part of when you are 300 you meet. One day I abusia we ye ntokwa a ekoso ewo cars ahodo mu minim ba bi awo ebi anopa kura no ba bi ye twen sa ni we bi kura na woteka ni mu bi na se bi a wadwen wose Ghana fo ye nten konta wo de ma ye ntopa tu na hwe kwan ya Ghana fo fa so obu nkonta aberewa kura ebu nkonta akokura ebu se mi free ha kwa ye sei nti o so balance mi sei obeka kreti age ne kwan sa gunu botom sei a akoye nkomodie kwa me redu ma han baba ade so awie bra na pom te sei nyankopɔn adom kɔrɔ me ho yɛ paa ensam so de em se wa hu bi wo wani so ne paa o ɔrɔ
ya asɛm ketewa boy nkɔmɔ yɛ dɔm tie o yo kwabra sɛdeɛ wadi kan abɔ ho tɔnsan ɛwɔ sosiadeɛ ho so ɛma ɛdɛ ɛkwan bi a so bɛtu anammɔ ɛde akɔ filling station ahodoɔ a ɛwɔ ɔman yi mu na ɛboa deda soa sɛ nneɛma ɛdeda no ɛkɔ soɔ na kwabra na yɛtu anammɔ kɔ filling station ɛte sɛ shell well flame oil unit oil ɛna ne kɛkɛ na kwabra ɛboa na ɔmode ɛfo ho pɛtie no ɛne no ɛdeɛ no yɛhwɛ ne ebisa sɛ na ɛto a anaasɛ ɛka soɔ no anaasɛ price ɛda soɔ no ɛbɛyɛ sɛ ni ɛna ada so akyɛ a anaasɛ saa bere no akɔfa wuyi no so yɛbisa no wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɛkɔba abusu yi deɛ woba shell filling station ɔmo ɛbɛkyi bi ahɔ no a wobɛnya no 1 litre no ɛyɛ ankasa no ɛno yɛ 13.99 if you buy this and also so I do see a 15.99 yes ɛno yɛ shell ɔmo filling station gbedi a ɔmo di no hɔ no saa fan wo mmienu deɛ ɛho ɛboɔ no super no yɛ 13.99 efi diesel no nso yɛ 15.99 ɛno no if you buy gold no so yɛbɛ nyinaa gye tu sɛ ɛno ɛyɛ aban deɛ ɛwɔ ɔman mu a nso ɔmo di ho dwa ɛno nso woba super no a ɛno nso yɛ 15.99 ɛna efi diesel no nso so ne nyinaa gyina pɛɛ koraa ɛno nso yɛ 15.99 yes ɛno nso yɛ gold ɛno nso diesel ɛna petrol ne mmienu nso saa na nso so wobɛnya no wobɛ total no nso so a ɛno nso so no super no nso so a yɛ petrol no ankasa no a yɛ ɛno nso yɛ 13.09 ɛna ɔba diesel no nso so a ɛno nso yɛ 15.99 ne te sɛ ɛno nso yɛ total ɛno nso ɔmo nso ɛdeɛ no no efi woba flint oil no nso so a ɛno nso yɛ 13.09 ɛna diesel no nso so ɛyɛ 15.99 a ɛno nso so ɛno ɛwɔ hɔ nom sɛdeɛ ɛnante mu a ɛnɛ ɛnyaa no woba unit oil no nso so a ɛno nso so ɛyɛ 13.10 ɛyɛ ɛno yɛ super no no mekyerɛ petrol no 13.10 ɛna efi woba diesel no nso so a ɛno nso yɛ 15.99 wei ni yɛ filling station anaasɛ fan wo bi ahodoɔ a yɛtintin obi wɔ ɔman mu a yɛtintin wɔn so unit oil mayɛmfansi yɛna kwame ase na msa ahoma no du baabi a na nsɛm no bɔkɔ fam saa ɛba saa wonte asɛm no papa wie da ase de madwenkyɛ no ɛna ɛtoa so na yɛde ama mɔde ɛteɛ no sɛ cloud internet sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ ko akoma to yɛ mo ate adeɛ wabusa akyɛ no nyame adom ebi aba internet na wopɛ de ɛyɛ wadwuma no top high ha ya wɔne yɛ nuanom love fm no ne din hwɛ ne mu sɛ wopɛ adeɛ bia ya ɛfa internet ho deɛ to nsa frɛ no mɛboa mo yɛ ne kadwua ɛde ama wo 0244 601 933 0244 601 933 na wagyew so FIDO l'argent est plein na yɛ sɛ abɛtom kukuro ne na ɛkorɔ no FIDO fido ɛyɛ bibi ɛyɛ phone ya wonya fa wo mobile phone ya o baabi yɛ frɛ wo sɛ Google Play Store wonya kɔ hɔ pɛ wo download a o wo na wo korɔ no edika 200 Ghana cedi tɔso no wonya 2005 wo na wo kɔkora de hia no sɛ benya ID card asɛm ɛbɛbusa no wayi ano ɛntwa ntorɔ wɔ nsɛmisa no a ɔmobusa wo no ho ɛhia paa asɛm a phone no bɛbusa wo no sɛ wodi nhyehyɛeɛ no so a ɛntwa ntorɔ wotwa ntorɔ a wo nsa nka na ma wodi so pɛpɛɛpɛ a wo nsa bɛka sika no nyinaa na wadi wo ho ni dale sɛsi a wo dale pɛ na wokɔ *711 *711 no abɔ 5 maako 4 no amia adeɛ na ɛwɔ fam hɔ no a ayɛ sa atwedeɛ no ɛno wadi nhyehyɛeɛ no nsɛmbisa no nyinaa wayi ano awie no ɛna woyɛ saa adeɛ nti na wahyɛ ne nso paa na bibia ayɛ kama ɛyɛ *711 5 no maako 9 no abɔ ash na dam pa kinkere den ona wokro no ɛyɛ haban heba mister akwantufoɔ ne ahyɛnkafoɔ yɛsrɛ mo adwadifoɔ masomfoɔ offices ahodoɔ no wɔbia nhyɛ no so sɛ duro no yɛ haban heba mister wɔnum ato wapɔ so ahodwo ne wontimi nnidie ne adeɛ nyinaa no ɛna doctor asa ato apete ɛfiri sɛ ɔpɛ sɛ obiaa nya bi Mr. Heba, Colinac, Apidank, Danny Heba, ne Fred Mens
fra doctor sisi a na bia de ha wo no na aduru a wokoto no nkyerɛ wo ne wo sɛ woyɛ 0257 533 424 0257 533 424 na wagyew so ɛno akyi kans a ɛyɛ dwumadi a ya ɛba wakwam efiada bia awia no mienu ekosi no miensa ɛno ɛyɛ Kennedy akompre kwa Japan asen center na sebetwane ne ho asɛm ane ya ne ɛka ɛwɔ afidie so efiada bia awia no mienu kosi no miensa empanifo ne ba betena se bisa nsɛm ma wo so de ɛkyere wadwen no wo bisa yeyi wa no yɛka de wɔ hɔ ebi kura asɛm bi wɔ hɔ na ekukuo ma asɛm a wonim ne nyinaa no enwuma bi kura wɔ hɔ no mo abi a wo ye bi kura wonim sɛ kan ne dia ne babi aduru Ghana fo gidi sɛ ne breni o ne breni na yɛ ma no kwan sɛ MPP fo ma no kwan na obekura franka na Ghana fo so kokromoti ne fam no dia na odam denden His Excellency Kennedy akompre kwa Japan wa na ekro no obumra no saa na yɛ koyɛ no kɛsa ya pebitie Sompa Foundation onua hu yɛ mɔbɔ hu akurafo mɔbɔ hu isia mɔbɔ ne hu agyanka mɔbɔ wate na na wiase no wa wo yɛ adwuma kora no na da asan na wonya bie ɔbaatan ya be ma wu agya no na sɛ oba eni ne ho na nkwada be sɛ num nsia gu no so no wa usam fifire no hwɛ a da bɛn ne kyena basa ne kwan no wa ade bi a botemi ya boy sɛ yɛ sika fam sika no sɛ wo sende a edi no ɛyɛ Blessed Foster 0598 559 802 0598 559 802 tala one be the announcer Blessed Foster and ye din ebeba ne mama bia wo akiri mantam ba bia ya wo se bia bibi na ye megye na o fra ye ndia 0244 834 838 0244 834 838 one adaruma adwenche kakra ba ne mo so tawu na yemfa ensemu fa nto so ma ne yenkwa yanim amanfo adwenche ya mode aba no na ye hyase akwaso ya yenkwa keke kasoa ano ne die firi no sinyame no kwasem ne MPP mrahyeredwafo madi mu hwamo papa samo anka samo friends am twofo nhia mu die na afedie mo sa den samo wadre sa Felix opon so die ne no se Sompa news to the world do jai mo die eye dampa Felix krona no se me yesremo a mo nhye wate mo nhye Felix yedase na na kwa mo aboaten ablekuma central no ne die efiri wonde obachiai yenkoyenim Francis enso die ne no se good afternoon o yeda nyame ase se dom dodo a won momra hyebedwa fie NPP amamnyokuo no afam se sia gasankasa won ma hyase a won mo kabom se ne be Ghana e be fa ne tuma pa e de afra wo pa de mo Felix enso die nie so ame no ne die firi no se we de enkotosere no wo sere NPP mpanyimfo se won mo nsori o tom na ba bia no mekeka kono ano eden Alexander eno se Amiscos pelele nso die ne kasoa no ne die efri eba na wo kire se mampanyi na ado yire a obetimi de nyoma pa afri bring out the Kennedy Japan ana hwan aforiata ho no ho asem na wo ka enti wo se mampanyi be ne de ya de omu bia no ma Ghana fo ahu tie nyi ni ne sese bia odi gu akwamu bia oyibo boaten na ebehi eno ne die efri eno se MPP amanyokuo no breaking the 18 wo mu Felipa nado mampanyi ye no wo bi ka papa Filippo etimeti mase no de die efri a wono so ekase no se mampanyi nado ne MPP aban a ma Feli Ghana fo ye urade dumoman wate na Ghana ye huna mane teacher kujo tepanyine susu adwo asafo no se na wo asa adwo asafo ikura na oba ba ikura na chenchena atwan yi a ene wo ma Ghana fo ba ka bo na yebo yesremu adampanyifo nkasamwe na nneoma entumi nkeka nko yie teacher kujo kro no ayeda wase bright age yedo ode ba nyame nhyira Derek ayitensu die ni wobachia ye na nakua mo aboaten yakenkan wo de yeda bo nyina mo aseda mo ase kuku Veronica Jando akoso asomo wo hini amakranche na yobo amale bia boga enafe efiaje wo akode yenko enya Erica sorry mo fi enso emu na ya Grace ebedom ebua ye na nakua nyako abro no ma yes chiaminimo won mu nyina wo Sompa 98.9 Rexford won so ka ho bi na so yenko enya wo ma won mo MC ho ye wa Kiola school fees PK Rocky Godfred ni na fe Ketchwe na Frank ima mu nyina mo ka ho ye da mo ase pa
nsɛmfo panyin yɛ wura asante abo Benedict medin ene akosua agye wakɔde boaten menimeni nana kwabna kɛse sabe de Rocky ɛna ɛtoa so na ɔde ama yɛn Yani mutala ni nyina ni ma serious wo se aba ni nya adwuma aba ya waba what touch every segment of education ene ye nuanu amu yisini osoro ose papa shi wa